Asem Mpenipa nipa na pane wase Asem Mpenipa pana wasam rasi kurumu bebebe fa ubo tishe etuma ka bebebe la samba bada ye eja bebebe yo na unyo na kwane na Asem Mpenipa nipa na pana wasam bebebe yo na unyo na kwane rasi kurumu bebebe fa ubo tishe etuma ka bebebe la samba bada ye eja bebebe yo Nanti. Hey, now what is it? So be on. Mosi. Ye pie. Na di kwa ufe. Na papa. Ni peni. Hey, Pacho. Hey. Obidiche. Akwaba. Njoso. Okuya. Ana. Akwaba. Mpenifo si yenu esibusa. Mona. Ashema ebisabi. Akudi amanenko. Ana. Uhu ha ewiya. Ana enema enkoyi. Ana yewuba sobi. Odinema Kwaku Mosi awaye omenim. Na no fa kwen. Sobi mbae no. Ni mo ba ko mi mu bi ko acho kakra. E mo ne dia honti. E ba. No ba ne chi no. Ni Kwaku Mosi. Traffic ya na ya ni mo rem na sebi benifosi baby achichira bwan wa ni sane de si ye nyina si mani mo fia na o se mi tuana mo ba na mbebo amane na bibi wo ho a obetimi aye na wadawo ma odi abo me nyana waye nti hu no ha no ma me nati
No kwaba. Obidishie. Awuso. Onantese enise. Nana medase. Kwaku Mosi. Aya Vicente na medru. Ana isero. Ni mopo. Nani wayi bia sa wafumpo a. Fachem. No se nyina na so se be me bia. No kwaba. Yes. Opudua. Nana. Ukasa mu no. O company semi. Eyemede. Osi baby chechira aboa no. Oho ane yesam. Onu Kwaku Mosi tia. No kan na no tam. O me babayi. We are dancing. Miko ya so no. Osa me dancing. Minya ne hwe. Se ndi ebufuo. Na me kasa me ye. Ni bibia. Entwa yi. Soma de beba no, anya asempa. Ono ane ntam a okai e na abọ na hwe. Oka ntam no, de ka se masum. Na wote ya. Mo. Okopem se obeye de se efata no. E na obesole. Enye sa. Enye bibia metima ya afọ. E na miko ya so menya ne bibia. Many bibia. Ene se kama ba. Masa be kokko na oteko no. Kamu koto no. Nana. Isemi bisakaka. From TV a. Osi ne ntam kese a ono akan. Ena aban. Tibo fudie ne bitimi aya afam. Obidishe. Nsinkwa ho ma de paafi afa si enyi. No matima ya fa ho ane se. Eso be fa na yele. Esa adine ko. O kantam kase o me baba na ho. Se ode ne ko no. Onko ya ade be ha no. Nanso me baba na eba no, ode su ene free. Kwa maikrum eba ha. Tinananom ni Kwaku Mosi edi. We fani ile ni ile kodi ya etubitwa. Osabe sole jana na so. Nana. Yati. Ene mesre na ni Kwaku dua etu ejina kakra. Bilishi. Kwaku dua, medu mu ya papa. Medu ya uti woni si Kwaku Mosi bra fo ni bra fo fe. Tu si Kwaku dua, Kwaku Mosi ba obe kantam kese. Ena na me ba wesu mpo abase. We bie ni kura kirem. Ekim bedu ha. Dachi, masema woka we no. Empempe ya meni wugina ho. Sa asemu ne hu ya. Ya mfa ntom kyene empe kwan ya. Ya piti Kwaku Mosi nkwa. Ene ya sia pe ya meni woka se. Ha? Ni to ni baba ya nko. Ni nansa no beto. Ni to ni ya ni e kwa cha se bie. Tom ya, tinti tom. Tom. So. Kwaku dua, enough from sao. Enough from sa. Enough from sa. Obi a wono agye obi nkwa. Ode ni ba manu a wo tete na mo kwa nka se enough from. Ti me kam so penen kwa dia. Ti tom. Aye mate, yenye ni free yanko. Mate atu yenye ni free yanko. Free na ukasa. Aje woko twitwe ya ba ni inde hu ya. Nuru we di mebusa bi o. Oh mananko. Da chene. Ba fo kofi adumako. Nuru biribi. Sebi eburu sebi anya adu yanka bi hwe enhye mu. Ya ehwebu bi a ti ya dwen ye ho a. Ihu ya ne se wani mu ni. Wa free ya wura. Da sebra se onante se ene sei.
Yo, minguta no bone. Na America cleaning. Okra. Meja baha. Na wo sa ba no. Na na to ne nkrase onyame. Okra. E de wo se yoyo. Ampa. Ma me so me ba bi ti asem kro. Okra. Na me ko no. Na me ka se me ma ba ha de. Ka wo se da che hima nso be hwe bia meti. Okra. Ma hwe ni ma oma. Me sa de maso tutu foma. Ma te se so otukwan. Okra. Enti me dwene ho a o nti ase na mati ase. Enti mu hu mi a de me ba ha ni. Afo, esempa o. Esempa. O se papa ba ha anu bedi nkuta ho. Papa bedu ye no to ne nkra, ono aso bai anu bedi nkuta ho. Ni nyina kowie da che hima so. O kon panyi si abosansa fa de e fa wo de kire. Na kon so hwe se da che hima be ba ho. No so be hu ni dibre ani nipa ko a wo ye. It was right some da che hima emra. Ohwe ni mu a wo ma. Wo na so tutu foma e se da che hima etia ne na echi ya wo tukwan. Sebi eburu sebi enya ado twetwe so onti ase ayana gini na kakra na sebi penye so pusa no ma wate kankan na wo so oba no bebusa mo to oba ya na semtia yo esempa sempa yo ene kuti odam tiranto dacheni da sebra kasa o se otu na moti dacheni mano ne kwaso penye so peni ya obre da sebra so da wase wasi se wutu anamon na wutin da ache hima no se wo behwe ni nchi de asie no ne kwan so ano no we che se wo de akoma pa na ewura fi no krese na hoka o se no kre se de hoka na nemu no bibi na be sanka mo empanyi so twa homa wo soro na ma na bibi som ase kira ne se bibi be sanka mu se de wote no no a sa ni tine ma hoba no amaso ni senti ene ma hoba na wo se da ache hima eba no atwe ne na ase kakra eso enkachi wasi da bi enkachi ebresim no mesisi na mde na ba wasi ebresim no obesisi da ache hima no ode na bro na emom ene ya waba idi wonti be hwe o ma wonko saa wonu a wamfui mo beda bibia mo badi penso mo dware na kokko mo nkomo bi wo ho a e ba nu nkomo oni wadi na emom e mo wakomantu hwinsi odaso ya odia ade na mbidie asa agro ko hwe nanim oni ne didi ana da so o medito Kwakuya itu akochiwe be twidi yenyanu asumbiye buwo mawi obideshi akasa bibibi ale mese kwakuya ni se ki siye no se bisi biema kwakuya se bisi biema ni tente so mu fam famika chamansanfa ni de bisi biano obiama ni fiabi ana edase si e bae wani ano amafa na wetimi di atu yi ana munya okese se do mayo kese na ntimi so ehye obo na kwa me di so be ko mehwe se woni Kwaku Mosi ntem no asumdwe beba ho na ne enko ye bia ya hwesiesie se de be ya ne esi no ebiem ensensi edase wanu me edase nani ebeseko
Akolesa. So it is. Yeah, Asem Mpenipa, Nipa was somewhere. Asem Mpenipa, Nipa was there. Yeah, the other one and one over. And that's to be you. I didn't know if you feel me. Huh? I didn't know you feel me. To who do I crying? I'm going to be a meko. Kwaku, say what it? Say pa. Mamma Castle. A poor young woman. Chamudima, you don't be a. You find it, dear man. What is? I didn't know when you. Who any? About friend out there. How I am. Watch him. Only any. About friend. I don't know. Munana. Kwaku dia. Sobe. Lazima. Aden so bo from kwa wati Mosi. Me try why. Me bon fu le na mable. Oh, afra. So wa wani tua ye kwan. Ka kre bi ne do. Ai. Yenya ne boko na kwase Kwaku Mosi ale mama. Oze. Si yenya ne boko na ti mi kodra so ne na sa Kwaku Mosi ale mama. Lazima. So Kwaku Mosi. Oya udi ebe ya. Oya misirani. Usirani. Mate. Meko boko kudu ya maneso mwenko. Wai. Weti niya kujua. Lazima. Adi ane huno. Misi Kwaku dia anya ne yanko. Na wo so abre. Na wo ti kwaju ahu. Da. Mo sheye. Kwaku dia na wani sonsan. Sheye wote. Fion. Actually, right.
Someone himself make me a casemento. Oh, yes, throw. Jai, why? Moya menko, mote. Yes, throw. My Janka, Kwaku dia. Makaje san panka bi. na bancha ha ye kwa odi na odi ye. Wo tumi be na wo a obi sam say bancha ha ban ne kura me de na me de ye. Anka jia ne kura wo na wo wi ne purupuru no. Wo de ye le. Me di. Wo di. Me so me de wo me ho. Yanko, bye. Moya menko. Mr. Pacho, bye. Madam. Oh, sorry, madam. American. Woni ka wa hen. Listen. Be di anim. Sai ko ti. Ese sai Kwaku dia. We yo ho se kokodofo. Wo so we ne hwe. Dia na wo. Kwaku Mosi wo. Nana Kwaku Mosi wo dada. Dada. Hey. Nana Kwaku wo. Abachase. Yeah. So man come ho a. Mo be kone Kwaku Mosi. No wato na mo. Awon siedo. Inti eyese. Mode Suban eko no de ne nsa koka no na no hoto no Kwaku Mosi ye nana no ne wonko wate Kwaku Mosi Asem Mpenipa Onipa na pane wasem wiasi mu Asem Mpenipa Onipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawa ni memu Adasi kumu bebrebe di asame badabi asame wanse da no di wadanse ye hweye le okoni nkoda ramon sansan mesumanu wi akete ewiasi mu Asem Mpenipa onipa na pane wase Asem Mpenipa ni pana pane wase mu Asem Mpenipa ni pana pane wase Asem Mpenipa ni pana pane wase mu Asem Mpenipa ni pana pane wase dio begwo no ye no ana obetwa asem wantida odi wan dance enko ho ati wana me fiba dasi krumu bebrebe efa unko sishi won konsa bebrebe asem badabi ofifu frania